Rosaria yo achame ho. Munchi na cho na kunti. Ne komang adonten jase ni fa ni benkum ankobiafo adedifo atangowa ne adikrofo adese ahenananom ahenema ugapamma ne Ghana mangma ehyemu adaya etoso anan eye efe por ha ni ediokronga yeru anabu kwa kantamin su sa odubiya tumi bai erin chekura sa tumi dinwa okumuna okyapen wo fano ma da so di anima wuje o se akoto nsem tumi na ma santifo entwa gwira bi oni besi na yetete won tentan bi su se obetwa gwira ogira tumi ogira ma japade jasugo okyapen ne yewu sade ayo o se kufo to se bi sanse ene ye jira hanu mo na mia menena berma doctor Nana Oburo Bisa Newman. Oye Sekiabia Abushia, Penny. And now America say Obadia Nana no Masona fo Nena Mrs. Forua Ajmanga Obeye Ukrapema Nana Equia Sachiabia Otoso Ebien 1966. Nema Wadukia Oyamu Jenny Etina Jangrame Kumaso se Okapenimia. Neba Ninsumandia Oya Ketri Nintina ne Yegina ha Yerikase. They say Naopi ni na ode mana homa somaka kire sekiabia busua ahenananom ahenema asonafu a waye komanga sebi mbegadu asa obejo gapman sibo na wo senti obemma ofore konwa ofasi bidi won so se ontwa won so ise ya yidi fi ati no bia papai ayese wadu fu na wodo ye wo nyankopon emu indi se komang panyene meri medu ni nkanwa afu biara wo bato biara no odansifu nim na eri wi pay ndi o frem panyene ni ankobiafo se o refre abushia ihiem ene dua yi na wakabribi akire abushia ampa mpanyene kwai na obushia ai Yo waya adum ohimia ba ka tire abebeye ma waka yo wanyankopon atenu nkwanem ama wanya mfirisia por ediokron abien anobu bisa nyumana oye sechiabia bisapen yegosia ayi no asema odi tu gari se na wodin akobankam yanko yemra yanyese ebe hawo anunti ohun se ni mama saya ofase oniade anunti onia na berewatia nini apene late aberewatia edit otu ahima mate abusu apene papa mate wo fasia oye odisi ni apan onu na se ni atiasofo asase na ye wa frɛ no so onko som nanom awa kransan etese oto ne ntua no anso ana dundum bono ebono a obeye abusuapan ni na bere watia late edif otia hima mate ojawne ma ojawne oberema
odesini apan jawno anti raba jawno anti nadu a woye yina yennanom enti annanom wo ho wo fanam wo ho anka benwa impo na anka no to training sise nyina no na anka odesini apan na sesa anka otena ofere ko mai so na mo hwe mfirisi a wadu no hu inse dabi na wo faase a onu so nivo ono wo ho ayo odese anne wabeye ogapen ni usade ayo kwese ku foto sia bi sanko ho nti ode ne were nyina hye ni muse o metra na nemu ode ne fa ama ne kwanso awo power koma mpen ni obisi na wo fro wo si ayo fo du so mo obeye ogapen ene ye nyina ye ni se odese ni apa isa ne se Ghana de bue fiu ka memu na o mehyianti o wie ne school ya de nyina wie no ye wo ya adom yang ya cho application ko Ghana companies no ne de no chro ko Canada o fa ne so o me ya djuma wo ne office je wo no ye djuma an wo dia ba ho je na wo ho na ye ne best right ana wo fa finish wa ye mmerwa aden na wo nyai djuma na no ba jene na nsa no bedui ana wo fa ana wo fa di kasasie na sama na wo fa reka na nse na wo fa ase nyame ni anu penfu ye ne abushia hyehyɛ ye no noa na mepese wo beye ano pei on ne di kasasie ma wo fra hen na ma koma mpanyina bedi nya danse konti mpanyina bedi nya danse adwanti mpanyina bedi nya danse ifam mpanyina bedi fu danse enkum mpanyina ba bedi nya danse akobiafo abedi nya danse yanga ye wachi ahena nanum nyina abedi nya adesi awo adesi ye nyakwa ene mpanyina wo nyina abedi nya danse ne tia ne se ne abujapan ne kan a wo ya amane hye wo kra wo ohene kwase akufufi ne se osi ne frisia porpori edi okronga bienu aye mero abushia be fen penkum ni fa apui atoi enunti ode ne wo faase ni mpon a ya hwe sekiabia family tree ne so a ono no daso se wo fa ni mpon obi piara wo bia nya wo fa yawro sade ya kwase ku foto sia bi so gape ni mpon ne wo fa ni nduro nsang ne wo fa hini ni ngoma babia ndi sie gina ha abujapan ni doctor na no bo bi se ni man si ode ne wo faase yi ayo ode si ni apan oye abrewatia Egypt otia hima mate no yese jabia abrewatia ne ba barmai sirisira so se bibi piara o kapen ne kike bibi piara sanfu kike bibi piara o kapen kike esa ne se o fore ko wan afunya no adaso se jabia busuem ode no fa se ne risiri ne sira so na o metai onu ya ne na Sadia kwasi abufachi se acting abushapane ne probo ni be kasi onto to affairs biara ewo se je bia bushi show short ya show oyo no chinedi sani obi nkwati kwasu atafra no nko serimu no ayo no ya ono de odi awon se sei ene awon to twe no ene ye dwuma ase oni ade asana ye gina do ma ye kada ne se ye wo fanum wo yengani ma wo di yengani mu na o shari ayo wo fa akira ase no wa jam mem so opanyini hu tro opanyini pe saw ne kon abofra wo pese hu tro opanyini pe bi saw ne kon anoti onese ni apan onu na ne abusuapan doctor nana obu obisa Newman dino esirisira so se acting se chiabia abusuapan ni show short asio kuma mpanyin nya no ntom se ono na auto ne ntia na chino mpo ono ya chino anga yo sade ayo kwase akufu no ba na mo wodi mpanyin nyina ade enu nti otum samedi abusuapan ni na enu ya chino ansada ebe san akọ nananom ene wo faasefo eso tina yegina ha
na nea abusuapan ne rekani sɛ ɔsɛ owuro sɔɔte asuo mpanyin no hwɛ na ne ahenkyɛw yɛ ne bia no ɔne ni wɔn amfɛn twa ne ho ɛne mmarima wɔn san ya ɔfa ase ɛnso sɛ ɔbaa ya sɛnea okapɛma nhyehyɛ akyi na amaa ne te no okura ne nsɛm snacks ntuban asia bia naka abiɛsa nsu minerals bibi bia ka ho nea aborɔfo de baeɛ a wɔde kyerɛ asɛm to so a ɛyɛ whisky no ɛka ho bia wɔ ha aboa guan a ɔdwun nsɔ ne mfimfini oguan nantwi bɛyɛ a n'amɛn akyinkyimi ɔhene ɔse wɔde ofori ko ahyɛ wo nsa wokɔ hɔ na woreyi mpaeɛ a kae sɛkyia bi abusua kae wɔ fa sɛ wowɔ fei na wabɛkae w'akyi na wɔyɛ na anyɛ yɛ a ɔne ne bɛkɔ na akra na nti mprempren yi de wobiri biara ɔwɔ sɛkyia bi abusua mu ɛne oguapeman sɛ wɔde frɛ sɛkyia bi abusua mu na obiri sɛ kyɛ no w'asɛm no nyinaa koma wowɔ fa ɔde se ne apa aberewatia late edif otua ahema amate ɔno na ɔkɔe ansa na wo na aberewatia ne nuna agyema bɛdi ade Benjamin Zariba. Ele foi para